ne sa no wo frɛ hin ah debi yenya de sa wo ba be to di fo kase me wo kurum agye ne so ye ka wo ba na ne me aka bom ya atale what you say ukra ponchra nka wo bo ponchra na me yesunsun nyuma ati wo frɛ ho sɛ di fo watwe no odi to no me nwuma nim tie ye du watwe che maduonu sɛ wona frɛ ho sɛ di fo wo hyɛ nkon wɔ me din mu wabra me hyɛ won se won kasa ana ona nya me foforo bi so kasa hyehyɛ wo manfo nkom no wo no obewuo hwɛ wakwan yie na sesa wakwan na me hu mu se ya na mo ho yɛ me sere ena bi ba wo sei wo bedwane atemu da no wo bɛka sɛ wo nyo difo ne mo yɛ kuani sɛ ni watwere no difo Zakaria nwuma num tie yɛ dumiɛnsa nkyɛmu num no wo hwe nsa sɛ nkwan kɔhwe nsa ni wo yɛ difo difo under my foot ties caucus awula be no ah wakato so ukra ponchra ka bra yen kan tale yen kamom nye ukatim sɛ woni mi nen kamom bia ade na wo yɛ sa ah this na wo twa me nyina mate o this na wo nam esi machi no mate wo di even kwa wo di onua oni so wo di entale kra na woni bia me wo shirt ni ade me ho sɛ your brand but obia na na lie a obo me on tale go ma me obi na sɛ yen kamom ah Mr. Jamila, wo yale. Oh, bobo. Jamila, sisi ya waya. Wo dey know sisi why do you na kan wo? We are busy here. Me do be wan kwa wa ni me man ya let's. Se mi so ko. Jeje nchie. We di papa. Eh? You could talk punch life. Hey, yenti wudi gaba yen kan ma kan bom. Bla, we free kuma se nye me ko se okromu la. Nka me man kroma guidelines. But who discipline na wonam na wo say me. Who say be just say gabla wo. Hey. Come say kura lewisi.